Hello, abusuafo ya modofo pa ifiajefo ankra ye share biem. Bron so de sa we wonim sa ne ma biesa ne ye. Ne edi kan ye hu ye ho sa ne ye ho te. Ne etoso ye bien ye kai wo ne ma bi a wo betimi de aka wankasa wa abrabɔ ho ahwe se ebeboa wana. Ne etoso ye biesa na ya hye wo nkuran na wadwendwene ne ma bi ho ahwe se wo de kan wa abrabɔ ho a ebeboa wo enne sensane enra na wa abrabote ana. So won subscribe ya, Mr. Opi, subscribe. Me yente wonka. Ena sama eda oponso ya. Yebedi hu komon mi se. So wote wo ho ase ene wosu na wo banga. Emma wo how bebre ya wo famun. Eko. So wo sani a wote na wote wo ho ase a se nipa su ne banga wote ya. Ensam a wankasa wonte ase bebre no unya ani edru. Ehe na wunyi efise obo ade na odo bedom yen no se ye nyina ye mra ye meboaboa ye ho no ode bibia ma odeda aye se wawo obia ana se wawo oberema se wo obia ana se oberema nia obo ade de ewura ni mu nyina no owodeda ana mboa emra orenyin no na oyobia na ni nufu afiase bobo ana wona ya wodeman de enye wona ya wodeman obo ade de ewura ni mu deda inti orebe ni wiase no owoni bibia deda wodeba odu baby a na wabu nensa oyoberema edu baby a na ne mirimu afiase ayekese ni ohie biara obo ade de amandeda nemum baby aya yewo yento bron aya yenyin ewo efi aya yefimu no eno na aya etoda bia edi yenya emma ohawa ye komu wo ya abrabo mu no eso na yekese eninti se wuhunhu ene wusu no bang ne baby a wunyin fi ene nia wodi adue wu a wote wo ho ase emma wote ohaw na wankasa wo mu no wote ase emma afei ufi ase emma ano ekofom ebi ne den yemfa ne se obi wo wa owo abufu bebre wo na abrabom ebi orenyin no ni ohuinen hu se de bia ne maame buafu de bia ne papa buafu de bia ne wofa buafu ne wofa kasa begese italiani wose ne sase kwa mani ni ohuinen eninti eno nso abeka ne obi wo wa achinye jipa no beje chinye ono nso ya de no so kra onim enyo no baby onyin sa na ete ya ne baby onyin ne oh esese onu uje achinye eno na eboya no ma ono hu se yes ono so nkomo no reke bi obi wo won so ya onim sane a otew ne ho efi obi ho obi wo won so ya onim sane ode ne ho bebata obi ho efi se ebi a ne na neja emra na osa no ne na ka eso okoto milk aba wa mabio ne odo a no wo ma ne na neja no edi ne nya se so onye obi a na obere makora ontimi emfa ne ho mata no mapa efi so osuro se so nipa akono nso bedi ne hwamro obi nso wo won so de a esan ne ohui ni ntin so de ne ho bata wo se epi o wai na wai ete se wakoda na de gam ahye waso achi na wo sore na aka utiri mim mesro ya aka utiri mim nti wi o wai a na kire se wo wai utiri mim na fa gam na nya sa so de a no wo de akape no wo de atwa hey edio easy o
o why na why ono so ne denen eni intimacy se wunya wo ho enti ase na wuhu su ene wo ban a eho na wunya mfiti ase ema hawa ewo abrabom ene yen asetene mu no eso ano ebrase inti ene ehe na wunyenyi nhweso de ben ana won a wotete wo wodidu ewu mu so eboya wo anase emoya wo se emoya wo de a na mesere se obekọ wachi na wahu ahwe se eniema ni bi wo ha wo betimi ayi afi wa abrabom na wankasa watimi atumpon ana den na edi wonya so onom sigareti te se afiri na wode oja hyemu na ana se onom nsanse ne onom nsu ana se wo kasa yaw nipa se ne aselafo ana won a wokoposo wo yaw nipa ana esese wunya wo ho ntiase na ubisa wo ho se den na emma ma abrabo ye nkoso se wante wo ho ase de a ene na baby a wonam no obenam ne saa enti nya wo ho ntiase na hu se niema bi edi wonya no se wo hwe ano ekan hwe ho asem kan a anka oha no bi ano bebrase me wa hasa be kayo ke ayo odofo pa efie jimfo ankra